Ezra tinsia. Ena ohene Darius share se wonkohwehwe nwoma fie dia wode akorade sie wo Babel no na wokohunu nwoma moboye bi ameta abane a ewo media asase so no mu na watwere asem bi wo mu sei se ohene Kores afia edikan mu no ohene Kores shemra se Yakobon fie wo Jerusalem no ho de wonsi afia no manye aforebobia na ne kro nya basafa diosia ne tre basafa diosia nso aboa kase enkirepan miensa ne nua nso kirepan biako ne ho ahwerede no wonfanfiri ohene fie ma enso Yakobon fie sika ne gbetanwini a Nebukadnezar kofafiri Jerusalem asore dan mu de ba Babel no wonsane mfama na enko Jerusalem asore dan no mu ni sibia ho na wonya no Yakobon fie ho afewo 39 esuoja amrado ne Central Bosnia ne mo aginatufo afasakafo a mowo esuoja no mumfiri ho nko akiri moma Yakobon fie adwuma no ntena ho na Yuda amrado ne Yuda mpanimfo no nsi Yakobon fie no ne sibia ho na me na merehia ma kire de monwoma Yuda mpanimfo no na wonsi Yakobon fie no ane se ohene no ma ane esuoja to no wonfa mu bi ntia ahweredia no kapepepe ma merema no na ama wanyai na de ehia wo no na ntwema ne adwani ne nwan ma wode bebo osoro Yakobon hye afode awio nkyene nsane ngo sade asofo wo Jerusalem no begie no wonfa ma wonda biara da na woma ebi nka na womo afode hwehwam ma osoro Yakobon na wonyi ohene ne ma nkwa ho mpaye na miara na mahye se obiara obeda ne asem yani no yenti wonyi ne danso mpuna maso nsi ho na womo no mfam ho na ne fie na ne sumina na Yakobon a omani din tena ho no bebutu ohene ne oman biara otene wonsa dane ani se obebubu Yakobon fie yi Jerusalem me Darius na mashamra ma woni superpepe ena 39 esuoja amrado no ne Central Bosnia ne wonfefo no de ohene Darius ama wabeka no nti woye saa pepepe na Yuda mpanimfo sisi na yeyie odifo Hegai ne Ido ba Sakaria nkomhye so na osisi na wowie sede Israel Yakobon ahyede ne Persia hene Kores ne Darius ne Atasasta ahyede no tie no na wowie efie no bosome ada etese obenem da etosomiensa so ohene Darius ahenie afia etoso mu na Israelfo asofo Lewifo ne etukofo no nkaye de ahosane di Yakobon fie anobue dapa no na wobobo Yakobon fie anobue no ho afode anantwinini oha adwanini ahanu nyoma ahanan ne mpapo a wode bo Israel nyina tire bone ho afode dumienu sede Israel musuakuo anote no na wode asofo no sisi won mpapa mu so ne Lewifo no won chichemu so ma Yakobon som Jerusalem sede wotwere no Mose ngoma no mu no na atukofo no di twam osomia edikai no da etoso dunai so na asofo ne Lewifo no dwira won ho se onipa baako won nyina ho free na wokunkum twam no ma atukofo no nyina ne won nuanom asofo no ne wonara na Israelfo a wofri otukro mu baaye no ne wona wate won ho afri asase no so amanaman no afidie ho ba won chen behwehwe Awurade Israel Yakobon no di twam dwae no na wodi abiti dapon na nanson anigye mu efise Awurade ma won anigye na okom Assyria hene no akoma ba won ho ma no hye won abasam den Yakobon Israel Yakobon no fie adwuma no mu